so na kwema dawo Asanka Bremang where Memphis West Mensimo wato emantemo de ato na de hye no nyina anim se wo mohwe na ahonedie pa enye dwuma se be ya nyarwa hodo yenya wo fimu nso ebebrase efin etumi mamanfo enya yarewa ahodo a ebewi akire na ebinom kura afaso ahwere wo no nkwa ne titiru ene enyarewa a etumi esane na sunu nyina mu no zamanfo eprapra mpotemu a wono motie na se wodi won huni a enya de se nyarewa bia betumi aba won so a obetumi enyini akere yie se de be ya manfo a wonom ete Asanka Bremang ya ewo Memphis West Mensimo ewo atoye mantemu ebedi won huni yie enti no ba hema foforo a wasi no ewo ekrum ho no mo ahyemanfo nyina se woni won potemu eni se ne be ya nyarewa ema wonom so wodane di se ahonedie aye obia asede nti eni kwan se ejai ebo aban nko aso na ya atwema efa sa akonyan so ede to ne manfo nyina enimu se ededi nkan ewo bosumi bia mu no wonom ebe prapra wonom empotemu enye ne emenyina ne de to aban so yankasa yedi ehuni a ema yare kolila ne na sefon entimi nkan ye enti ye masade se every month bia first week of the month ebetimi aprepre kromu adodo ye mfichiri ema honidie no eba ema ye nyare ema ye nseska bibiri hospital yem prepare yen denchi na fe nso ma yen toto ne ma enwu basabasa ye ya ade a yen hu se ebenya dasbi na ye de ye bola no egum ye gates o tifia na gata da wanim na hu se ne ma wom na enya ese e wasede se ofa praye na wo pra gata nimu na odigu baby ye nti ye sa ebe mekro ni mu ate na yare nso bebrase ejemensa eyemrahye bedwani a wogina ma wonmu a wo wasa east bra wom no ede maami esi ade so no okobi a wono so ede ato manfo no nyina animu se wonka won hummu se ne be ya obetumi apre amampumtu aba ekuro ni mu Bremang man aso na wo history mu a ekura ase man a omo ye defo enima bebre wa na nam atima kamena kasakase ntino na Bremang ya kachi nti se ya ye ko enimi tetete waje atumi ye ba hima fufuri abusuafo hinara ne tre abreto busua na mba ne ya safinfo hinara so yese omo yeke humbomi in the meantime na me keteka wa nti me keteka me kwa me ne ma hemfo panfo no na jasimo ne ade na ebubu aman ne ken bomu a puntu baba